Memo akwa babi mba Asante-Akyem watch so we Asante-Akyem Nkɔmɔ medin ede ya opi me na medi dwumadie ho chiame se de na me ne wo kana nsa na me twa me ho no na ye di Asante-Akyem Nkɔmɔ na de me de beka ho biem tourism. Yes, there are a lot of tourist sites around Asante-Akyem. You know, you can come hiking ofa banka ene ne jade mu aye wa botan ha obetimi akofro se wo hike sanso na ofa agugode abotan akese pa free dwansan ekɔ no ubenya abotan akese pa udi sanemu yoso nso asa na ubenya abotan akese ne ebomu se wo pese wo hike a ubenya bi na wako hike. Apart from eno nso no yewo waterfall baako a eno nso agye de nhwedie mu waterfall se wo pe baabi akogya ne nsu abu firi so agu so na wo de ahohoro wo so ne ho a wo kohwedie mu waterfall a wo be Philippa na anya waterfall no nko na wo kohwedie mu a obenya wo besa hike wo be hu vegetation, green vegetation wo pe mwa nso ahwa obenya bi nso ahwe kama na wo de agigi wani dwumadie pote wa Asante-Akyem eye afumu adwuma na aban adwuma nso ho police teacher die de keka ho nurse doctor yes no oba Asante-Akyem fo dwumadie pa ne afumu adwuma na ye mfere ho eba bodifuo pa dia se enye bodifuo dia se wo bo abibre matoya ye West Africa, you can't take away Asante-Akyem, especially Asante-Akyem North eye agogone ne importemu ho na ye wo body for akese pa nipa ba akutimi dog body for bia 50 acres 70 acres na wo twa body a wo twa no in containers na so na e be sport dey akwa brucha ma obroni fitefita enya e body edi Asante-Akyem agogo body na itimi de toka chok na ye de ball so tro dey a oponi obeti ahwe wan hwe kura be kolanse menka na ada nti sanso na yedua koko pa na yedua menso baba nchire nso a yedua bi pa na yesa ye nema kakra ka ho se bro ne ade de ka koko ne ho aya kame a se fie bia mu no obenya koko obenya be ana obenya body fo ewo mu sa enetie ye nwo nso pa kwa Asante-Akyem ba bi bebra be on se ye nwo nkanka okodwa so a dwaso ma ye nwo pa nti eno so ya de wa Asante-Akyem afei se wo pe edwadie se tonaton de a ye wo dwa akese pa wo Asante-Akyem akese pa no eye obogu kononwo ena agogo san kromi ensa we wo dwa akese pa ne dru benada de a adagye eni eposo se poni Asante de meka sa adagye eni asase so enti ekononwo na gogo na obogu wo market so eson pa manfo frɛ chi eba na ombeto niema na omosa eton niema eno echi no ofo ase enso ewo edwa efiada a enye ize kra ofo ase dwa fiada no etimba pa toda wa kwa hu se ye edwa no aba na sanso ne wo ma omotonton ne ma wo kwa ho efiri ya okoi ekwa kosi na de so obenya Asante-Akyem ma omotonton ne ma ewo kwa ho a mo amofiri baabi ba na mo ntimi nrem no emre bia mo benya bia to me ka se na sister fo wa atwede me chia wo pa oton ne ma oni nua ma na wa atwede kwa no ho no moton ne ma fresh ya ti frefro ma ne de aba ya tu free fa ma ne de aba ya twa ne hwom ne de aba wo de bankra na abedi anu so de na sa na etie na de ba konso amesa kan se wo kwa Asante-Akyem a eye creativity dear mean travel. There are a lot of artists coming from Asante-Akyem. Some still stay there. Woka Ghana, Africa, especially West Africa, ni we ase nyoma high life there. Wontimi enyi abrante amachi de enfrim. Na se se yesi ne hene enti ye frɛ no ochire dom. Na ochire dom amachi de. Wontimi nyini free high life muda. Na wo mama microphone so ade obeti ani serious. As a baby, now what Tim say we are the din as a day I could have sure any na hofe. And then back where me depa sounds for Bobby Mammy or says Ambro, Vicky.
Waviki Zambro, Viki, Mafi, yeah. I mean, for currency. Nti we watchere dom na watchere dom abranti amachi de free hɔ a enyo no kwa na the biggest export agogo hɔ no ubenya kofi nti ubenya oforian ponsa rakia so ha ubenya yemme ya wana ha ubenya wo nyina sanso na kofi bia wanya ne baby call na wono nso free Asante-Akyem. So kan abranti we ukurase ni Samuel odi mani mzemu nkomo ono so free Asante-Akyem na nenyon baabi a me dey do baabi a ase na chese shagi se mabam wo da wabo me dam afra mani mama ye gam adega ha na chese wa charge sa ono na basa bo me kura Asante-Akyem no nti owie sa nkrofo we nyina se me refi obi a na ye da edi kan me bobɔ so kyerɛ me de omu nyina ebe breo owie sa nkrofo we nyina odru kono nso ya kakra ho the biggest export say pa e free kono black onie black sheriff kono bam obe twa wonuma mo ho say ye ozini agazia nkwa so sa na nyom na ya kama pa sanso na we black free wa yewo obi nso beji din pass say won sheda mani bebre sa na ye friend deba na wode ni din ebo onwem nso mo sha ase de omu din bo onwem kra no deba ebe ka ho de obeti ane deba ha girl bi pese waji so what ase na kama pa sanso na wuyi sankofo free wa na se wutelenku e de call south nso wa agamgam for patch as otu mu din kra je se wabobrim there wodi kan pa one of the biggest exports te se wo kire dom mo ne black sheriff mo no abrantia ye nyina ye frɛ no obede pon bede sakɔ de success music ofri nkwanta Asante-Akyem south o bede o jazia ne nyuma mi de pa first na mo pemasem fi se na me ni bi ene kasha benti mo be frɛ me Illuminati adai there how obere pon bede ya Asante-Akyem uti Asante-Akyem nkrofo no mo de ye num de nsem ewo ho pa nsem ewo ho uyisa akwade enso a saa nso na okese ba akopa wono kra no apart from nyom no wode nyom no ma be musical president so ho na ese wo politician ba so say kufu obo kwabena mete won ka che na adai hwehwonua adai hwehwonua ono nso ba so say kufu no apnum na da bia de sana se mi wura me de na me ka me punu twuma ho na nyom ba kwa me ta kan pa ne me so da ye na me ne wo ba bi she adwa ye pi ye bo pa kwabena nso no kwabena bo sanso na obibini tachi na ono so fra Asante-Akyem tene ba ketwa obibini tachi junior ono nso ye nwom na nsen kra me de ni video ba ko ba be ye ni video ho reaction enti e ba nwom tuo mu nso ayo kakra sanso na ba se personality bi obebre ende me ka se man we asem beto me me bo na majabi na de asem aba ba de me bo ba ko won de wa free mu aye nyina da bia yesu honorable Kwadwo Ban Redu na wo ye finance minister. He was one of the biggest exports from Asante-Akyem. Nti ne kra no ba bi esie no na manfo kɔ kɔtane na so ne bon komo se oma omo na adwen ni bi ene na ho brase na wode di ne dwuma anyame fa ne kransie we wono so free ho benya bebre na meka se man hwe ya mebo ajabina de asema banti no fa politicians na ade ne de mehye nyamre na amadi omo ho nkomo wa Asante-Akyem nkomo so me twa me ho mesama ba me mo akwa ba biemba Asante-Akyem nkomo so ewo Asante-Akyem wo che mi se nkomo na ye wo de ma ho ze wate wonum kra wa bie waso mo ho wo mpese wo be sori kra kono mo nso Asante-Akyem no na ho de ye me ka se me ka ho nse ma kyerwa ba bi a kyese ye tu banchi twa bode ye tu mankani ba na de fufu abesi so nkontomre nkwan papa bi enwa wote ase akrante achi de wanyi no edem otwe bin ye de ni nyina agum kafra otwe agyanan ba o ka ne sanso mankwan ne nye de nti fa kye me se me ka no otwe bin
na afi emire po emire ni nyina bi obenya bi ɛwɔ Asante-Akyem ɛyɛ domo ne hwan nsesaaseɛ ni nyina obenya bi ɛwɔ Asante-Akyem ba bensa papa so obenya bi ɛwɔ Asante na wonya bi wɔ Asante-Akyem. You see, because it is a forested area, bibia na yenya no forest mu bia no obenya bi ɛwɔ Asante-Akyem. Enti saa ɛna Asante-Akyem ɛteɛ emise manka soka nso ɛba Solomon Tare okɛseɛ pa bebre ka ho ba ono na mebɔ ne din sisia say and the introduction here. So I brought you the introduction to Asante-Akyem Nkɔmɔ, you know, where we discuss Asante-Akyem expansively, you know. We expand the conversation to include anything and everything and let you feel. Afei about entertainment centers are branches sport dollar days in the kika ho wa agogo. Okodwa so nso a obenya backyard, dwa so for friend glass him. These days one of the hottest places such as a bosopa. Of one so baby bebre betimi agi wani ho sa so na call Dampon, Pompata, Asankari, you know, hotels and so there Asante-Akyem baby ya kame ya say obenya hotel ho na ope baby adwo ho na wadi dwuma obenya hotels bebre wa Asante-Akyem sa enso enetie Petren sanso ewo hotel kama pa ho amenya bre na me de edi ho komo enti na Asante-Akyem no Asante-Akyem baby a ewo se wonya bre na ukɔhwɛ ho asase no emu ede yewo communities be ba kumienu bia omo nko na esom oche hene traditionally nkro na aka ni nyina no esuai ma Asante hene ote kokɔ so ye nuafo yete kama ye bibia nso ebom enti sana Asante-Akyem ote me de obesi ha si ahya ni de bia mebra Asante-Akyem Nkɔmɔ ammo ani age na obompa ya abobia Asante-Akyem na ope bi nso akɔye business a wonso watimi aba Asante-Akyem medin ede ya opi we ya Asante-Akyem Nkɔmɔ ewa Asante-Akyem watch so ne si ha echia opi de meka nyina ne se Miss Pa bye bye.